etiefo nyina ache na mema obi bia afihia pa afie ne edi kan a yeshia e wo sa segment soronko segment a menko ande dem akoma so pa esuni mema obi bia afihia pa na menkasa afie e ba ya afipa. The year 2021 is a good year. Adwumadin here sika bia wa afie yi mu no wo de won sa ya adwuma sika na beba entrance fa won san hyawoda mu fam na anya se wo te woda mu sika na firi suru tretum woda mu ho na fe watam fa won sa eye adwuma because there is no food for the lazy man. Asema mi di jaw manifest dalu Emma Franco Trading Enterprise Wamadaruma Dr. Frank and what the phone se papa ne ho akade adwuma waye over the years. In fact afoforo kra no amusia Franco enti wo perform se papa ne ho akade isi akra de the office equipment so ayeden abeka ho enti computers ne laptops ne printers ne scanners ne photocopier machines ni nyina no Franco Trading Enterprise ubenya du ho. Download the Franco app no, Franco Trading app no, ewo Google Play Store. Ana App Store. Na nieme wo shop ni mu nyina no, phone no so degu. Wo order, baby a wo bia no, ye de bebre wo. Uko Facebook nso so a. Franco Trading Enterprise. Ni page no ene wo more than 100,000 likes no. Enti share nso. Franco Trading Enterprise. Phone papa ahimfie ene no sanso ne dia sera no ema TCL wo pe TV abefo de na TCL TV no a wo kasa kire no ana no aye de wo pe no edutwam eye correct papa eno mrante TV eba wo dem a wo te ho aka na to so na fei wakasa kire TV no Adom TV na TV no akoto Adom TV Joy News na akoto Joy News Joy Prime na TV no ankasa akoto ho kama TCL open microwave ovens, open air conditioners, deep freezers, any home appliances papa enu hamba TCL branches, shops bebre Ghana ha bebia bowdem na unso ko penny ma papa na to TCL the creative life. Afie twemu ye di dwuma bebre e wo Beyi W'ano segment yi so nyame antomwa segment ya so yetimi anya nsuo e de ama omanfo e wotenkon apew meka say ye hwe ni mu enche bia ne toso mienu no ye be sanso de akoka wo mo ho na me number e de 0206 943337 issues are ababedamanim Omanfo afreme womo hawa hodo CJ hase netie CJ ye ne ye famuni CJ boyen CJ ye say issues ni nyina mini production team yatrase na afie ye be sheda tuanamo mako adwuma de ye nsaka ye hye ne ye wie ne ye nsafi huni akofoforo nso so ma mini kan embo mi team no abaso. The head of production list to Kojo Fojo. Afei mi boss programs manager Joshua Tigo Kofi Hassan. Wama bwedwuma papa. Isan say ohwe ahompepre ene wo pepa. Wamo de ehwe issues ne mako ahwe se CJ. Yen hyase mfiri he. Yen fa we hyase ana yen fa we. Okay yen hyase mfiri ha. Na fe ye kowe nso so. Na fe be bo so mienu tam ye kowe nso so. That's ye plan afimu ni nyina. Issue by issue. Na anapai ebia aba betomanim ebia afie ye be se ye be ko ho mako mo mako be ye edu ewa ha meboboso because ebia me kan ofra me ache be ya bosome miensa bosome nan ni wo de we issue bi to manim wonte ho hwe anye se bia ye wura fi dabi ye ni agro ha I come in for number to just a friend, me na tete me. Bo ha machi. Oh.
hamachi a mesi togo kwan so a pesa me triminam kakra na phone erenge sige ya how na say trim break na me si passengers ni nyina aya kwa ho ntina make kan te ase yi ba ni nyina mu no e adwuma esi ya beye anu ti de number atudwa se freyen now how a wo fam no fatu yanim ora kwaso twuma daroma se se ade obama yanan aye ntientia pa ya bosso ani aduru ho keti nyame nhyiraw me se issue a ebeto manim free dodowa Rama City na wamu kire se nsuo pa won benyanom akwai hawo ne tosu mienu wama kwan nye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  kane ahoso honsam akwai bibia wo ho so you see wobekọ community ba ko no wamo ha ba ye mienu miensa nan enti hono na me production team no madwuma no sore ye hwe enka ho asem ma because yentimi enka kwan ho asem na fe yenhwe ma munya kanea na fe yenhwe ma munya nsuo so nom enti ne ama mu hwe hia mu paa no na fe atako enti omanfo omo dodowa Rama City ye wure nfimo Eunice ona ofra me free Rama City ana wo de sa how we atomanim ye hyambo say ye wure enfi afie as part of issues are ye betaka no eka ho enti mu hwe yanim afen susu me nya call every teacher mante sometime 2012 omo chere say construction works bi koso ho a omo blaste abo na ho no wa ba bi omo tu abo no omo blaste ama omanfo bi e wo ho wo madan wo say dynamite ne blaste sa no a ha dan no wo say crack dan no cameraman sauti sana akwai wo ho na videos ne pictures omo de send me na sa hagin efi 2012 no omo shebo say mam compensation empata sika since 2012 3,000 Ghana cedis per and a trade ama woma dan ho kan eno nso so ya sama abetoyanim eno nso so me shebo say yani bedi akire nana una wo frame me free teacher mante what is how you two manim I have your name and we still have your contact enti ebe frew na fei yatu ho anamon so rest assured nya reshem say ye bedi hundwuma e de amao afen susu me ko epoye mantem a achim esiakwa St. Stephen's Presbyterian Senior High and Technical School Twenebo Kodia and was frame free esiakwa and was sending me videos and pictures St. Stephen's no see by 43 years school no wamu ni teachers bungalow wamu ni teachers bungalow wamu ni school bus na wohwe school na da ho ni nyina kra wo kra no da ho no eno so ho asem enti esiakwa enso so afie ye be ko ho because St. Stephen's issue me kai pass Adom newsroom esi ohina da roma ba for already wa mo ho no ko school ba for already wa mo and oye old student plus in penifo bebria wa mo so enei ebi a directors ebi a police in penifo migration for wa mo so mo ko school ho that story near some time ago but this time the besom na fei yani abre wo ho enti Twenebo Akodua when I frame free esiakwa me ma oreshem say ye bedi hundwuma afen so minya call every awutu osadu 53 mantem heya say kromo ho no Chinese company bi abebie factory ho
wɔn yɛ tissue paper ɛne toilet roll ne saa nneɛma ɛte saa wɔn yɛ bi hɔ na wɔdi kuro a hɔ no ama wɔn asase wɔn asi factory no wɔ so na rehusam ne sɛ abrof China for no a baabi a wɔn te factory no mu baabi a wɔn te no wɔn waste water ɛyɛ baabi a wɔn gya wɔn nan a nsuo no ɛtere fa wɔn hohoro nkukuom anaa wɔn dware a nsufin no ana wɔn connected akoto river ayensu no a wɔn fa wɔ hɔ wɔn sa nom no wɔn connected akotum idina sɛ nsuo no wɔn fa no sa nom no akwa bibia wɔ hɔ wɔn ka ho asɛm aka odi kuro wɔ interest saa ne yɛtete enti akwaya twema mentwe ɛna river ayensu no a akwaya nsuo anka wɔn fa no sa nom no abrofi wɔn sign no wɔn politu nsuo no ebia nso so baabi a odi kuro ne de ma abrofi sɛ wɔn nto ball angu ayensu river yi ni a na ball ane nsu ni nti nsuo ta ɛhoro ball ane nyinaa na nsuo nim emabuna wɔ hɔ no waka wɔn nso so yɛ issue a media kyire yɛbɛdi akyire pa enti afrafa course amenya free hɔ de ɛdɔso pa obiara nso so contact wɔ ha a yɛbɛhwɛ na afei yɛdi akyire afei nso so ningo pram krobi wɔ hɔ sɛ fra bohe minya call free ɔpani bi hɔ frɛ no Owura Moses sabi ɔyɛ physically challenged na ɔno na ɔyɛ headmaster edema the only primary school a wɔ kurom hɔ na wohwɛ senior school dan no ayɛ de ho asɛm abɛdan me CJ maye bia ɔde krata wɔ twerɛ kɔma district education directorate and krata wɔ twerɛ de akɔma assembly wɔde ne nyinaa ma me asɛnde ne nyinaa ma me a kyɛ sɛ wɔto wɔn na mɔ paa ɛnso so school dan na Jenabu menti school no ɛfa nkora bɛyɛ 114 no sɛ na school dan no ayɛ nti nkora no head teacher ne kyɛ sɛ ɔmo kwan sɛ nkuro no ɛbɛn wɔn no nkora ne nantea na wɔn kɔ school hɔ esanse dan ne deɛ ɛnya de amofra no wɔn betimi atena mu asua deɛ enti Owura Moses Nate rest assured 2021 is an action year 2021 is an action year onza issues ni bi ho no a you know yeah as media ne ebetimi aya ne se ebetena ha na ya ka ho asem because go on ma na central government and as I say odi mu ayankasa na mwa no ayehwehwe no ese odi ba odi nyina no ye beye e de asom oman Ghana na se eba pon katama so to tema efri to akọ pon akwan na da ho no and almost every day minya call almost every day CJ to ton kwan no enye to ton kwan no en me kan ye me guso me ka say ye driver ni bi wonam kwan no so sisi a ana pay kra obi sending me video ka bia ke say the way nam kwan no so no trailers ne ka say muni da kwan no so na eno no ye duru ha ye won sema ye beka enti omanfo a woma frɛ me concerning tema oil refinery ade kokpon katama so kwan no moka bakoma ntomo yam sama mpaniaka sa fie year of roads continuation ye to aso me bo a moka bakoma ntomo yam afei so mini aba Rosemary anim efra me free krobia be saman kese onyina funso ebe asaman onyina funso school dan did not hear na asie na school dan nyina ahi that is another issue and also so Rose say utie mi a nya reshem
ya reshim wait there my main kind message no sania otie for no was send the breme. I said good morning Mr. CJ. Please ask DC or the MC and MP for Commander Edina Egwafo Abrem that the road from Abrem Aguna to Abrem Ankase, Abrem Samai, Abrem Blase, not just a former MPP, MP, Dr. Nana Tuata's hometown, and Abrem Esam. So not just a choir and yakra. The road is so bad that when driving, you have to drive slowly, like massaging an old woman. You are trying to blame me and make no. That's a quino and yakra. And Tiano so a issue. Yebedi Hunjuma, and Mr. Dunga, our friend, me, I just say me too many. Me da say. Afei adisia womo nyamendam ben Aguna Swedro Central Region Aguna Swedro finfini mantem heya womo che say 2016 ana womo share electrification project bi ase ewo ho esanse kamia ni krom ho enti womo de contract no ema adwuma ekuo bi ma panini de nneema nyina bai nananom ya mamre ne ade mabuni omoboa ne ma ne sisi post ne ade nyina. In fact video de Sunday me na se adwuma no crash ase kakra yanim ne esi ana contractor ne je adwuma no gu ho a me ka say nneema kode ba be di dwuma no ne nyina egu krom ho a me kirei nneema na esei since 2016 madisha omo nyamendam omo dasum na Razak frame ana me so onya botre o send me details penifo omo opinion leaders ne ade nyina o send omo details niema no essay eno na dwokra me ne kasa na o je say tigo edan na niema ne gumu no edan ni raso ogene dan edan na niema no gumu no eno anapa no a se edan ni ba no so yi niema no fidan nim na odedan ne baba hai ana niema no nyina egu ho essay cables ne niema keka ho nyina no egu ho a essay no man for ne dasum mu na wai die ya dia no be hyase wai ya de be hyase na me oduma wo chena ni programs manager Daroma ye besim na fei ya agraso do de sahaya I'll be there na fei ya hyase afri ho esan say the ama contract ema wa be hye adwuma no kra se aduru baabi ma fei wa jagu ho a ema niema no esaya then we want to find out what is happening. Ementi abaya betu ikura no obi antwem ho ankobusa se na muda sumu megidi so obi fa ho enso so yato aba na wie yato ama ho no ano no nyame yaduma wo chena ye be hyase afri ho na fei nkakran ye de aba kwa now senior ye baba na fie yi no ofre na udi issue ni ba my details man for ya de pa obi ho no ma wasani voice note no a eno ano no fa details ka ho so opani we mbetimi na kasa maami we nso ono nso oha no ka ne pa no so mbetimi na kasa ekromo ha hinini assemblyman ni na fe adwuma no asi na fe yasom na yekọ enti issues amabobo so nyina ya issues a kakra mako afie minimi team ye besre nyankopon ho ode ni nyansa na wode aso yemu na yetimi I execute sa issues nyina mako ede akosi ase enti once again frame me number near 0206
943337 0206 943337. Na issue no fatu yanim kakran na yekwa yanim etichira yebetu anamo na ukuada yade ho amane aba bedan atiefo. Can assure you on that one. Well, a little bit away from issues amaboboso. Na me aduma mofra no wa mu ko school. Juada. COVID yare no ewo ho. Mobia na daw. Yare no ewo ho pa. Enti master tasre school management ahodo schools ahodo ni mpanifo omo so. Se yemfa niema engu akwan so emmom mfra no ho ban. Schools no be ni ombetumi na mmom asudi kesepa no eda awofo so. Eda awofo so se uja oba kwan ma na frifia ko school a hwe se niema obehia da bo no ho ban bia no ode beka no ho. Enfo ni into school no so se uko school a be ma mask ho ana uko school be ma sanitizer. Provide all these for the child. Naturally, children sanitizer no send kwa fa so de ye okwa so ho akwara de obenden do school anu anse wate asimu a jane na mfo ekwan so hu mache. But sana wotwi a etwa to ansa na makọ school yi. Engage your kids. Mono wa mon trase kire wo mo COVID no ne yare ban momo ntiase se yade enu nti ana oma betra fie bosom be ya nkono ekodu yade enu ntia ento omo sonso omo ho bidiri se ene sa ebeboa teacher for na school for no so yesra mo amofra yi bai momma mwani nko omo ho momma mwani enko mofra no ho na bidiri se ene sa yenyina ebetimi adi COVID so enkunim se a wo hwe figures a eba enra na me hwe CNN Al Jazeera na wo hwe cases in London, Germany, Tigana ha me fa ne mani agro yemfa sedano emma Franco Trading Enterprise wa madaroma omkras me sanso na TCL the creative life. Me number ni bi 0206 943337 0206 943337. Me sponsors wo madaroma na fie baby a ebeko bia omkra asene Franco Trading Enterprise, TCL the creative life. Na me aduma ukuada ye tumu nchene na fie akoya numu anisa me ni Chief Jerry Forson tie we ma me na fie me ba yemfa empense mu no entoa wo so channel so me WhatsApp line here 0556748029 05567480